no. When you juma, Konadu Brackety, Santi Akunyano, a man who do nine, and a Sabi, your tosu do nine, and a Oko Ebrano. You decay and a Yaku Kusiamwa, Oba Afe, Apem, Aonson, and Nebakunum, Kusi Afe, Apem, Aonson near Union, Fisher Unibaku, dear, and Anketia intim Abamo, Afe, Apem, Aonson, a Union, Kusi Afe, Apem, Aonson, and Yabian, Fisher, a Dumotre, and Udiwa Kunyanoso, and I appear FCA, Eba Afe, Apem, Aonson, a Bianai, Kusi Afe, Apem, Aonson, a Busian Watry, what if Fisher, you know what trick, and Sana, Nana, Krabi Yadmodi kind, Eba Afe, Apem, Aonson, a Busian Watry, you could see Afe, Apem, Aonson, and in Kuna, would if Fisher be a naiba who are Kunyanoso, Nana Abduma, Akosiaba, Afe, Apem, Aonson, and in Kuna, you could see Afe, Apem, Aonson, any Dunkunum, Fisher do and would dear, and Sana Nana Amasewa, Ebaye, or no bar Afe, Apem, Aonson, any Dunkun, you could see Afe, Apem, Aonson, a Dunu, and Watria, would in Fisher and Kono, Ewo, Nana Yed do fee, Eba, Afe, Apem, Aonson, a Dunu, or Trim, you could see Afe, Apem, Aonson, any a Biasa, and Siema, or no Sudin Fisher, or Pepe, Nana, a Fua Sapon, Eba, Afe, Apem, Aonson, any a Bisia, and Sianum, you see Afe, Apem, Aonson, a Dunum, and Sunua, within Fisher, Dunu Bako, and Sana Nana, Afia could be with the Kanye, Eba, Afe, Apem, Aonson, a Dunum, so you could see Afe, Apem, Aonson, a be watching ma, within Fisher, a Dunu, and Nyansa, Ewo, Akunyanoso, and Rechino, Nana, Ya, Echa, Eba, Afe, Apem, Aonson, a be watching, you could see Afe, Apem, Aonson, and the Dunsun, within Fisher, a Biasa, and son, Ewa, Akunyanoso, and Sana Nana could be Yiadom, or Tosso, a Minuba, Afe, Apem, Aonson, any Dunsun, you could see Afe, Apem, Aonson, a name, when Yanfisiano, a Dunu, and watch it, Ewa, Akunyanoso, and Sana Nana Amase, when Yako, Eba, Afe, Apem, Aonson, a nine, you could see Afe, Apem, Aonson, a Bioson, and soon within Fisher, a Biasa, and what you know, and I, if you could be Sewa Ampem, our Tosu, Eba, Afe, Apem, Aonson, a Bioson, and you could see the jumping, and you do see, within Fishiano, a Biasa, and Kono, or free hope, and an eba. On one little true, Nelson Swade, Nana Amma, Konadu, Yiadom, or Tosin Saba, or Vichamping, any Dunsianum, any Vincent Champing, any Edunu, and Yimwa, and or also a poor a cray. It denies a Wushamwa, Yamedia to be the whatever, Kunano Pano, and Nana Konadu Yiadom, no Dukan, or no free one, you bet ye pano. Nana Appiah could be Sewa Ampem, or Tosu, or Nusian Fisia, Ebiasa, and Kono, a Wodma. Gradually, Visia Minu, and I or the Utuno. As Asantehemaa, Ipaminu Super, and Omudi Fisia, what check, I was so. Nana Yadufie, Nana Yadufie, and Odi Fisia, what check, and after Nana could be Yiadom, or Nusudin Fisia, and what check. Baku pet. And a Fisia and Kono, Nana Amasewa, and a Bakupe, and a Fisia, Nana Abuma, Akusia. Hey, Akunia, Sabia, Sabia Porto, Oba, one chapran, then you will Fisia, and somebody here, yes, Yamana, Namina, Yako, dear Nemini, a Yena, and a ye, actually. I dare to talk about for Enya, and you are not one. Very similar, now 1 night. Said yes, and to make a boom to you. Yan in the same bam, Nana, what you done? Young Cobwa, Yahi, Sansa Nana say, Neni Abre Amu, everything after the same. I'm only a Kodano, one for the committee, and you have a penny who said, Asantehemaa Nana Ama Konadu Yiadom yo tosom yensa ofra ne ntoma ne tenten so na ahema kwa akura enti ne behia
sɛ yɛwura Asantehene wɔne na hemfo Asantehemaa Traditional Council wɔn bɛtena se na yɛwura Asantehene fa amammerɛ ne amanneɛ kwan so abɔ nananom amanneɛ ne sɛ nti na Nyansapo TV ɛwɔ sɛ yɛnso yɛba na yɛnso yɛfa amammerɛ ne amanneɛ kwan so na yɛse mo ɛno nti gyebrɛ ne mprempren yɛnu sukɔ kakra ɛwɔ Asantehemaa ahodoɔ a wɔn mo aba abɛtena adwa no so na afei deɛ wɔwɔ bi a yɛnsamfanto am so abusua afei gyebrɛ na yɛni nkɔmmɔ ɛwɔ Asantehemaa ahodoɔ a wɔn mo abɛtena adwa no so na ɛnɛ yi aba abɛpem enti gyebrɛ nana nyako usiamwa ono ɛyɛ 1701 to 1722 ɔbɛtena adwa no so mfie aduonu baako 21 years ɛno akyire deɛ ɔtɔ so mmienu yɛ nana nkatia ntim abamo ono so bɛtena so 1722 to 1740 ono so ɛyɛ mfie du nwɔtwe 18 years afei nana akua firi yɛ nso ɛbɛtena adwa no so sɛ Asantehemaa afe apem ahanso aduanan kosi afe apem ahanso aduosia nwɔtwe 1740 to 1768 mfie aduonu nwɔtwe ɛna ɔbɛtena adwa no so afei nana Konadu Yiadom yɛ odi kan ɛnso bɛtena adwa no so sɛ Asantehemaa afe apem ahanso aduosia nwɔtwe ɛde kosi afe apem ahankron ɛne nkron ahanwɔtwe afe apem ahanwɔtwe ɛne nkron 1768 to 1809 mfie aduanan baako 41 years ɛna nana Konadu Yiadom odi kan ɛbɛtena adwa no so abusua no akyire no deɛ ɔtɔ so num ɛyɛ nana adoma akosua afe apem ahankron ahanwɔtwe ne nkron ekosi afe apem ahanwɔtwe ne dunkron 1809 to 1819 mfie du ɛna nana adoma akosua ɛbɛtena adwa no so afei mfie dunkron enso akonya so tena no ɛyɛ nana masewa wɔn ne toso nsia ɛno yɛ 1819 ekosi 1829 deɛ ɔtoso nso yɛ nana yɛ adufie afe apem ahanwɔtwe aduonu nwɔtwe ekosi afe apem ahanwɔtwe aduasa nsia ɔno so tena adwa no so mfie nwɔtwe deɛ ɔtoso nwɔtwe ɛyɛ nana Appiah sapon nana Appiah sapon so bɛtena adwa no so sɛ Asantehemaa afe apem ahanwɔtwe aduasa nsia kɔpem afe apem ahanwɔtwe ɛne aduonum nso 21 years deɛ ɔtoso nkron yɛ nana Appiah kobi yɛ odi kan ɔno so tena adwa no so afe apem ahanwɔtwe ɛne aduonum nso 1857 kokosi 1880 ɛno yɛ mfie aduonu mmiɛnsa 23 years afei nana Hema ɔtoso edu Asantehemaa ɔtoso du ɛyɛ nana ya ɛkya 1880 ekosi 1917 mfie aduasa nso 37 years nana Hema ɔtoso edu baako ɛyɛ nana Konadu Yiadom yɛ ɔtoso mmienu ɔno so tena adwa no so afe apem ahankron aduoso afe apem ahankron ɛne edunso kosi afe apem ahankron ɛne aduanan enum ɔno so tena adwa no so mfie aduonu nwɔtwe afei nana amasewa nyako enso tena adwa no so 1945 kopem 1977 mfie aduasa emienu ɛna afei nana Appiah kobi sewa ampem yɛ ɔtoso mienu a na ahimanya ne kra kɔ akyire ɛyɛ afempinu ɛne edunsia mu no ɔno so tena adwa no so mfie aduasa nkono 39 years ɛna deɛ wɔfa ne tuo tena adwa no mu sɛ Asantehemaa ɔtoso edu ɛnan ɛyɛ nana ama Konadu Yiadom yɛ ɔtoso mmiɛnsa ɛnɛ yi baamu wotirimɔdenfoɔ ama ne fra ne ntoma ne tenten soɔ mu na ɛno nti amammerɛ ne amanne ahodoɔ ɛwɔ hɔ Asantehemaa Traditional Council ɛne yɛwura Asantehene deɛ wɔte abuno te abe deɛ ɔkontonkoro wi abo birimbirim ɛnɛ yi deɛ wato abeso no ɛfiri sɛ na ahema ɛkɔ akura enti nananom na birichi kɛse abɔ Asantehemaa abɔ ɔman yi ɛne wiase nyinaa ɛne sɛ nana ama Konadu Yiadom yɛ ɔtoso mmiɛnsa Asantehemaa ɔtoso edunan afempinu ɛne dunsia ɛna wɔtena so a ɛnɛ yi afempinu ɛne aduonu enum mfie nkununi wato nananom ɛnsie do enti yɛma Asantehemaa nananom atena kwanwane ahemfo nyinaa yɛfa fidi kɛseɛ soma nananom nyinaa hyɛden ɛne yaakɔ nkanyɛ de aberewati a wɔpɛnie kanyɛ de Asantehemaa ahemfo pɛnie nanso baamo wotirimɔdenfo a woni ne die sunsumasunsun kokɔ wie sɛ wo bɛdane atɔ no ɔno ɛna de na pakan afa na Asantehemaa nana Asantehemaa na sɛdeɛ yɛwura Asantehene sɛ ɔse ɔgyina Asantehemaa na
Emma, Nana was the chief of staff at the remote parade. Nipa teacher for buying a moment in Aquaba. So, Asantehemaa, Emma, Konadu, and chief of staff. I mean, from our parade. That's a two for buying Appiah. Yamia Dharma. Secretary better and fear you know, Minua Kitua Jabbing in a cast one down on woman she share. She share a bit in fear you know. So, there was a video of Roma. Secretary Appiah and the Betra, Sabi High. In fear you know. If you go on one in your command, now choose to go to they don't know to say, who you be. Omo so aye hihye no an oba me obebo mama ne se yi daba ko dia ma nanan ma himafo no mo so dia aya de dia hye na hima se o so abo hye no ara no to se bo ba o de pe ni ho se bi ra wadon me buru esusu se yi daba ko esu ho amana ma himafo ya ye e de se ne abrewa na Asantehemaa edbodam Obaka enam cars wo tu enokre. So that's the no man can say now to see the find out enokre. Je fa ye tu mi nyina Asantehemaa ne nanan ma darma ne ye nyina nya baabi a ye tie. Say ye fa ye tu mi nara anama ye ma mo adaroma ene ye tu mi a se be editi se be konya so yi. Asantehemaa so ase ne mai. So Asantehemaa ase ene mai. Ye we wo mo cars Jabbing de be tu menim nam se enokre mai wo mi e wo bika wo Asantehemaa. O se na jabe ba tu na nenem so jabe me e asempa e bi se Asantehemaa e free e mem amai so omo bi che omo bi ka awa Asantehemaa. O frɛ Mampoima sɛ wɔ ne nuama mu nyinaa hyehyɛ no mbɛka sɛ de ɔmpɛ so yɛn so mu no aduane atitwatwa ate akɔ Asantehemaa nyinaa werɛ fie ne Ghanafoɔ nyinaa werɛ fie ɔmpɛ sɛ saa de ɔmo no ama nipa nyinaa hu sɛ ɛda wɔ hɔ so ba ya to de mo ma no kwan no fɛ na Mampoima ɔmpoima frɛ sɛ ba hima fo nyara bɛ to ewɛ no sɛ ewura wada ɔmɛbru Asante e obi kyerɛ e obi ka ewiane asɛ to hɔ na yɛ no ani dara no ya kɔfɔm etubakwan na sɛ be wo ya hima fo de dia ye ni nyina me wo sɛ be tete hɔ no anyira ɛda tsase ɔmo ye wo ya me hu no sɛ ye ye dan a ma ho hia papa ye ye be nyina na wo sɛ ma emu hia papa amane mu de ɔmo ye ne nei ehye mu kran me hu sɛ Asante wo bi Ghana man wo bi sinɛ yi kyerɛ ne mo ye ne nei ye mo ya ma wo sɛ Asantehemaa e wo bi Ghana man e wo bi enu nti me ka sɛ ɔmo nye na enhye nyina animonyam sɛ ba ye ko he ma kwan sɛ ɔmo nye ade so mo ya e be hyɛ Asantehemaa animonyam e be hyɛ Ghana man nyina animonyam ti nanan mo mba nyina e kabo mu nyina Asantehemaa da mo ase papa ahema fo amukabo mu nyina ra enne mo ti sɛ dwumadi nyina to bo sɛ Asantehemaa da mo ase papa enne mo kyerɛ sɛ mo ana mo wo yɛn mo kyerɛ sɛ Asantehemaa hyase nso ne mo mo sɛ dwumadi amadi a kyerɛ sɛ mo ana mo na nanom ama Asantehemaa so ahyase ene sɛ me na mo ma ampa nso Asante nso de ema edi mu papa o sɛ ampa Asante so de ema edi mu ye papa akonwa tɔ na so oba no wɔno ne yɛtwɛn no mo odi nipa ba o sɛ Asantehemaa sɛ be akonwa ofie eto a abrowa ofie sɛ bo hima ofie no ene yɛtwɛn no wo de no de hye wo de hye edna ba ono oyi wi ansa na mpanyimfo abam o so yi na de hye no ansa ana sɛ be kunasofo abam akonwa bia ya de hyedwa biara sɛ bo biara
aya de sutwa biara wa Asantehemaa ha efirima mu ne bae sabi ase biara efirima and bae enunti yen nanan mu fiti ase e hihye no yo hihye ne se emma mu wa Asantehemaa mu ha de mu otumi ni dibrem ewo Asantehemaa papa se no hihye sabi emma ewo tumi ewo Asantehemaa ha ebi so mo ase na e de free anya bibia nti na me nanan mo ye ne se so obi bedi ade na de oba wo no na adi ade o se de bibia na sabi wura se bo di Asantehemaa na mo ye to ho se so bi bedi ade a be free se bi oba ase na so di ade ende kan so oba no onim se ne ba no no o se de na che kan so oba no se bi bedi boja eno One nyinsa no ebosume kro na abosume nso ode wo no oso one nyinsa no osume kro ade wo no wo to aso mu se be woni nim na se anu nti ena ma Asante ye de ye se ma somboma yen no oso nti na Asante efitete e ma esumboma se be Asante yi papa abusua nyina begina e ma na ma ne oso abusua nyina ebegina efrimase emaase enema abusua no ejina enti ne de wo mu ye ne nei hye mu kra sa Asantehemaa gidi tum se ma ne titi Asantehemaa osese be na na ma yema fo yi ai ma yi ne ena hye mu kra ye gitum se be Asantehemaa ye jima ase etum yi papa o mu nyina nim se e ba se oba ne be ma nya asema da bia ne mata oba na chi atia be ma no osese be omunyana nim se asamba yuranim na sabe brawo yo hema se be ma no a se be dura otawo banachi etia be ma oba de anya kura ya me katakata so oso ba de anya kura no a se be tobia kotobone no yi ni no kata so se be ya e de so jube ba na mom se tia be ma de ne me kana denden oso ba na de be ma no ye de dia e do kana denden ma mo se be ma no se be fofo Naso ye kan nyina na ma no so me mo mu hu se ye ma me ne modie na so mo so modie so mo ma na nya tene so kama yo ba se be basa no ka kotoko ne se be sika de fedu etwa o saka twa mo se be ampa mona mo ye de na so be ba ma to mo ase kata achame wo se me ka we ya ma na nan mo hu se ye ma me no mo ye dibuo ne ani die nyina ma wo mo kama se na nan mo ka be mo se ya mame wa hemafo ya mame mo edibu eneni die bia se kese enema wo saa so ne bitete ajeche ne bitete na wo se ye wo mo bo se ye behwe wo mo so kama abo e ho ba ma bibia akoso no mo nso bibia so mo ye bia nso no wo bia ne to se ye ne ye mba na titi nkonwa so nya ne nyina na wo so mo twifa ye so se de to ko ne se no se wo sunya me ma mo nyinara na ma hemafo nyina se nyabupo se be o se mo se se be kwambia so faso se be e babo mo ban e de se be aso dwenu metra no sa no se me ma mo se me hwe mo na mo so na mo se be mo ne mo ma na ti ko na so enti akwada se nyina mo no ye fata se be do to bia no apa so na se be de so dwi abasa tamem ne ade kan nyina ne ade baga na ma mu nyina o se ye ka sa tamadi na ye nyai sa tamako ne ade baga na ma mu nyina say ye nyina nyintum se ma no so mu nya dibra bia wo mu ye ne yie sene mema no o se de yo nyintum se be ga na ma mu nyina e ma na nya dibra bia ye mu ye ne ye mu so mu ye papa ese se de mema esufu enti amanyokuo no nyina nyi adwose ye be mama no kwan bo mu so aba ni mu kama we wa ka we ma ga na ma nyina ti se ma yefufo se be mu ya mu mama no kwan mo shem mo no so mo so be mo so mo abadaye papa dano Rwanda ambassador Bachiame wa ha Rwanda high commissioner Bachiame wa ha se Rwanda high commissioner na sande yara oba Bachia yura oba e wo kaso mu krom amanyo fie ho no e ma do so sene mema president no cabinet mu e ma no so do so sene mema so fa oni re kasa oni chiro no se yura se be yekrom ho parliament ho e ma no ye do so se mema e ya president of the cabinet eno so
Eba edo say member. O kan say no na mani abeto Ghana. So kan say na kotoko ni etuaso da ye. Na ni abeto Ghana. Edina me chief of staff focus affirmative action there no. Na ma dwen ba say ye ni emra she bejo homokura no. E ba no enru bebradu no asesen. Yo say na sabe ama ono chief of staff go parade e kasa no. Na sabe ma sabe do fi homokura no. Sabe e ma no do enru bebia. Tini nyina wo se ehwe ma wo mu nyina ba animu. O se na e se wo ka we nyara. Se ehwe e ma ho sabe bujuba de mu de ana esombo. Sabe e we no paso a wo so. Se ehwe papa be paso a be pe jama emu ama ko magana bai. Edwomu asem wo mu nim. Se e ma mo kwan no mo ko sabe na sabe de mo no ma. Ye mo nim edwomu asem. Ye ko so bia mo nim. Wo mu nim dwadie ho asem. Ye mo so na mo se sabe o mo ye manti. Ye mo nim dwadie ho asem. Wo mu nim fie se de yesiti enkwala ho asem. O mo so se basa amada ye nti. Ye mo nim fie se de tinkwala ye mo su kuro no. E ma na se be mo nim nara. Ya hihye mra bia wo ho a ye mo mu kwan no so kye ya adwuna ebebo amana ye. Sa nara nti e no se se ma no kwan mo ko no. Na se mra bia e na ma na tifie no mo no badaye no mo ko so se tinkwala nti. E mo ti na se mra pa aboga na ma ho bai. Ya manyoko no nyina ye nhwe se mma ye be pia no ma me akọ. Ti na ye re da ka e bra wo ti ma dai amanyoko fo ni nara ye ma no kwan ni mu mu bi be bo ma Ghana mai akoso. Enwuma wa ba adwuma o se ankurankura adwuma nyina ye nhwe se mma be ko ye nimu wo mu. O se so na se be adwuma amanyoko nara no ye ma kwan ne ma no se be ewum kese na mo se be dwuma no enkoso. Atiame o se ne de ye nanan moda ye aduane ne ye twan se ye be kwa akohwe. O se ne eye se be nanan mo ma nyina da odo nyamia se sa dai ada pama yi nyara etu o twan se o sorry na titi nnuane aye nyara no ya kwa akohwe. Na aje ye hunu tete de ati aka mu na asaba. O se ne nyara no se be ye hu tete ya ti aka mu a asaba ama na nkola bi na ehu bi o se tete se be asatu bi tire. Se nipa ba ye nyina ye jina nanan manem da wo ma se papa. Se na nipa ba ye nyina fa na ma hema eda yi ho to bo so de nyakopon na mo kunya eda mu na ma se what pass papa. So to bo se so de na ma se so bo. Abisafo yama mu nyina akwa abamfa mu Nyansapo kasa mfoni so efihia aduonu enum 25 years a otumfo osei tutu abibi obetina akunya so afiat ma ankono aduokonkunu edibesinne afidida ye die no no fa bi enie enne eye amanhema ene ahema wonwo Asantema ene opimso ede akonya ede amo mu same sora wo mu nti na Nyansapo ya bepia hanomo manhema odikan a mohwani eye asankare manhema nana abnachirewa wono ode atofom wadada ne ho se ata esi apaso na ode ebeta yirechi a ne manfo ede mumumi edi nechi na wono mu eboje ne so yoyoyo ede ne beye abna achirewa no nana moniyo mo piafo nana afa ne ho yie pa se de bia ye nim se nana eba menhia osi efa ne ho esiesie ne ho tisi fom na broni beka se o walk majestically no sapepepe enenne oba hema abrache wo ye manhema ewo asankare enzonsie bia enemu sa wo hwe ne nafade na wo hwe ne soro e de beka ne nase ano kwasem ni sika edi ehim ewo hono na ne redie na nkasa no e kire sika sanse eye soko se samo mo na yeyi na yedi afri ensuo mu anase pomo foforo nana abrache wa asankare manhema nana ye ma wakwaba wodi abaya ne se obe subscribe ewo Nyansapo na wa like na wa dwen chenso ade ato ase abra manhema ebe nyina ye dan wo modi ede achewe asante achem obogu manhema nana afua pokua a wotoso mienu wono so ena eto aso yi nana afa no kama sika no ene ebedi akotene ebedi ahim
ewo Amanhema Abahema won afade mu so president nana so atwa ne dance kan no edi bibi fufu bi kitwa bi edi atwa mu na ne nsa eda kwabra ne nsa so na asie tunu ntuma ne de aguso a no kwasemi obogu Manhema so ho ayefe yie papa ene ono so atiesi fom na oni betom wono so eba na oma ba be hye dwumadi ni mo ekina ewo hono mo se di enim no enche pi Asantehemaa na okradu na Yiadom otoso miensa odi ni mfinhia na toso num obetena Asantehemaa akonya so no Santehene ni tudwa se obeba kwan na afibia no ema no wono so emfa enhye wono fa na wo mo nkyere kakra ni wo ntumi yo Asantehemaa oba mampon Manhema nana ajakuma dufie wono no di domani mu di meye ni mboaboa ne ma nyina ano a enei yehu ne ekwa efe ya enye asenketo akra Asante achim obogu Manhema nana piao akwaba ewo Asante mantem menhia sedie wosum yewurade bia no yemo akwaba biem ewo hono yeguso afeya na ye nananom Manhema no wo mu yiyi wo mu ti a wono ba na sedie esi aka Nyansapo de wode ye ne a na wode asem ewo ehonomo so wrechini ya etwaguo na edikan ayi nti a ebaidia enye nwanwa se eye agona Manhema nana sika ntansa fe tintin se yo nana ede atofom ena order dan ho kakra Emari fise yefuna obiri konfo anochi epie firi mu ebaaye na odebe boa Asanteman bedum Asanteman no wono ene agona Manhema nana sika ntansa odadan ho bayi hwehwene hwe anu anu hwe ne kontwitwaye ayese droben na rese de odi sika no esi agu ne komu edi bia ato na bakon no eba na bache ho ene ne nsa bebe de watch bono no ekofom a na afeyi akono pa nana titiri bompo enti eno no sa wohwe ne nsatea mpetia sika kokko a yede adura no a na enye nwanwa se nidin edi sika ampa ensa sika no eda kwabrane ensa so abra yedi sika eba edwum nana sika entansa a wono ye agona Manhema nana amwanima dede a otoso ninu adanseman ehema anase adanseman adansehema wokanesa nyina wotwa nana amwanima dede a otoso emienu ena wayiniti a wo baboko wo de hwe nana abakon honomo na hwe ne nsa entiano hwempeti a wode ahye so
na rese de nana asi atwa ne dancing kan no na ode ato anu tutu dikidika kama watu ne ntoma na ade aguso ahosuo ni nyina bi wom obehu tuntum obehu kojan obehu ahabammono obehu eye sika kokko ni nyina edi ahyemfiri ewo nana ne ntoma na eguso no mu ena ase no wasi abotira to no bo ase edi fufuo edi ahya ase kama nana nante bokko edi eba ewo ma enye asem ketwa na wohwe oba ahema wono so yi ti a wagigi adamu no otu ne na maako edi beya na ye Appiah du hima nana jemfua amono piao nana nso nyuntuma na eguso no nso wohwe a eno nso edanso edemufua nana den sinkran sika eni hyem ena nana abakon no ne nsatea no so de eswani ense ekato oba kokko kama kokko si ene se wodada Ejabuza sawosha na chese Appiah du ma woda nani no na chese nana aye friends obi ya atakra a otoso mienu nana obi ya atakra otoso mienu woya Asantehemaa benkum hima enye no no hwe ne fe enna kono otafo ehima no enna wayi ntia wono so ebe ya nensa eda kwabra ne nsa so sawhwa eya de aba efri na betiwo eba na no sika kokko bi ebo hono a ade bi boso ansa na wo ba na bakon hono a ede ba fom no so a eno so obi ya wa kire pa se oye Asantehemaa begum hima enye asemketo a nana so atiesi fom na wo ba ewo hono eti eno no we eye nana kwatima nyani abebio wadie edumakase kese nana kwatima yani abebio wadie edumakase kese ehima enono ena nana so atiesi foma oba niti enye asemketo akra mahima wa Asantehemaa mu ha ebura Asantehemaa etra ko ahafo bono ene ne ekeka hu nyina wono so sikadwa no obia edan ne owo adi obia edan na ho fadi sedi obia ba na wabesi ni nkonwa no anu anuane kama no sa pepepe ena yehu a etoatoa so yi eti yeguso a ye kwa wono metoatoa wo de hwe efiri he kwehwe fe awusuo de dededemu gini hababna habamno chese enye asemketoa obia twetwa ndensin kran kama weni ye kan se Asantehemaa anase Akaniba no kwasem ni frafra wa bia nim enya na wigi ya ema ye hu wo mi wo mote si fom pa afa abo atemu dikidika enye asemketoa na ra Asantehemaa dia ene na hwan ena ebeyi akamfo nyum kro ni bie wose hwan na eba eti ado preyi enye obia se eye mampon man hima nana ajakuma dufie wo na eba eti ado bra ato santre fefe na mampon man hima edimi e maremfi se ye ka nkonwa esoso na emu oduru pa wa Asantehemaa ntem hana sabie ko to winsi kadwa akonya bia ntimi mfa no ntoto no na otese aboa kwore biesi ama wutu an nsem bojagum anoma bi se wosen na wosen ne ntaka hunu ntie no no wono ufiri hono ma ene ye na de edi na chi a ekọ asu a asu nkan osono eye de otedete akonya so da sebere osebonsu oye mampon man hene ne man hema ene yini ti a wo benti na sabie ko nto na fom sa nana ajakuma du fie bi oyanjire mu bia opia ya no ma ne ye fe e ma no boroso o hwe na fade no hwe ni kom o hwe na bakon o hwe ne dancing kan se de wasi aka ni mu na me na didikidika o kwasem ni na wadane amamredi o kire se de e na nanom akamfo asantefo aba hema no na o mo fa wo mu fitete
ɛde bɛsi ne no no saa pɛpɛpɛ ɛna na agyakono adi fie ɛnɛ wate asi fam kama wɔn na trankonya wɔn mo ɛbɛsom wɔn mo ho na ese Nyansapo so nko na obenya no se wanhwe ha na akohwe de aka na be den se de ekeka nyina no obehu se wohwe ne hu se menkasa ababa o sa ketesi o se se yo nokwase bi tuntum se bio na ne den sinkan no wotwa ne dikidika edi zika kokko bi tian mienu bi nketenketen kuwa bi edi abomu mi nya atu akona ne na wohwe ne komu a nokwase ni amayamfo akonwa no aya akono aye fe a chese eni visudua oba hima wo beyi eye nananya ko a ampem yamfoman ehima no tuntum se wio na dada ho e enye no nana adada no kakra nana nyako a ampem yamfoman ehima ena atesifom na se de ofa no pa eye no ma no kura nsi na ne siguso fita sesu chema tuntum se wio naniwa ma sabro no ma ara ne na ase na wode eba tom se na na asifom yi pa de gu ne na ase eba ni komu no ene ne nsa ene ade ni nyina no kire se de wosi pagya yamfo eman no emma no akonya no ede akogina gina pen abuja enye no me kai se me ne me maami bo nkomo na yewura otumfo osei tutu the second auditorium na se Jubilee hall ho no na mbizanse maame na ho teseye wose me ho nya kura me ho ye hwemframa e fa me ho na wura mframa ne bia fa no a de besi na a wo bayi wo de hwe oba panyimu kama tuntum hwe na basa tomuru na no kakra anza na mada na di amobi onim ne hu emanu yade eche mema no kwasem ni emema no se mo hwe amoman hema ne yade eche mo ba ya mo nse yi we eye bechem hema na wono besen ye nana adwopo dwamena se wa otoso mienu otumfo ma me prekope eno no na wan na ato santena obayi amanse premeri be kwai no se ye nka asante abakwasem na wo pese wo kana kan yi a na wo yi be kwai man e de firimu a
na say wan kasa no wato petitu obeka ya e kwan man enya amanse premier bodi abra nananu mu afititete na won mo ye nuane bi gosi kwa ye beretuo mu a na sabie protocol na apremire ababa bedie enu no wo faaye na wo de ye won makraboa sabie protocol emu ebeba bedi nenso wo mo nyu wo mo oman hima fefe papa bi tomrum en wate asi foma wo bayi nana adwoa pena man nana Appiah se wo hwe aman hima na wonu mfie wa animu nanso no ka wo mfie wote a na obisa ho se enti wo mfie ni a be kwa aman hima aka ho waka ho pa mami ni mfie e wa animu nanso se e ba se yentinsi fom ne ne nketesi ane nkwa ofa no ho sateten enene wate asi fomi emma ne se de medical kana asem de won mo ya ade e che mema no na hwan na edada ne hwan hwan e na edada ne hwan yeguso ye ku anim bosen eno no na rese de na nasi atwa ne dancing kana ye afa ne kente papa bi ntuma bi etu aguso ne nsa agudie ene ne koma agudie ne nsa nso aso agudie ene besi fom a okwasem ni a kono yi pa enti wei eye nanase wa bonsu braketu Asantehemaa Asantehemaa nkasa enie wono so ena achiesi foma oba no Asantehemaa ena eyi ne ti a oba no nana ho ayefeyie papa so renwontoma no aboa no odam no sede wasi akoa ne kon no ekwa akira e wa asekere sebe na na mfra ntoma ne kwa na hwe na ekomuade eda no komu hwe na abasa ede eba no hwe na dancing clan sede wasi afa no ho no boni beka se eye simple nanso elegant a chese enye asem ketwa eda fom kama nanso no akono yi a emu odu yi pa Asantehemaa nana sewa abunsu bracketu wate asi foma wode ebesom opemso otumfo osetitu ni oti okruwie eni okrawie ne brawie enmaso a enye asem ketwa eniema bebre ene wo se mfinhia aduonu mu a opemso edi ebedru ho ama ye be makwan ama frama ya wonu Asantehemaa mu enkranfo anwonafo esirifo grisifo basafo fantefo obia bonofo omu Asantehemaa mu fantefo obia beba na wabekire de wo onu so wabekire na mamre ene amane ni nyina beba so ewo menhia eya emfa wafidie ni ntu bebia wo de wunya tese atwa agu na nyansapo nyamfa ntuma yes yabotre nana ya edutwumwa Kenya se number 1 oya number 1 ampa ore nana emfro no tomrum kama na nana komu nam kakra ehye honomo hwe nana aniwama hwe ne mpasoro kakra ene dancing kan watwa edisika kokko de abomu na nana abasa no bogo kama ode ato no ho na otutu tata dada no ho nese akono yi papa ene emana esifom enye nwa se emana esifom lanza mo mema ni mpo ba ya na fom a wonu musie no enye binie na ma eba enti enye nwa kra nana ya edutwumwa Kenya se number 1 hima ena wono so yiniti
Abuja omugusua wonu bebeba na abakwasem efafa bi mu ayide enim de yebeka na yabmahu tepa manhema ena ebe nana ajiwa pemu tepa manhema sorry Asantehemaa mprempre no wo mo esema bawa esenketesia esema ayoa ananu mani die mu fanchele wonu fie ne hyeda nkoso sa eno tepa manhema aka ho obekọ manson kwanta na odwani akyeremu agona na ukotepa na uko eye yamfo wonu nyina se wo mo yambuti enye asempetwa tepa manhema e ma revisa ne manhene ene nana edusei atwe wampem otoso mienu orabo na chidom na enye asempetwa omanhema na atiesi fom fefefe tepa basi ya kire ye fufuo woni agona wonu nko na amamre mu no ene amane mu no wonu ewo sa atumi no ene na kwenye bibi sonkunza ka we kura nko be frant me fita ene dia ba anye nwanwa se eduatru wampom na nkasa eba no kura no na ono kura emfre fita taze ene no eye da sonko a ye hyeda dia mama ne se wono mfa enkyere amamre ne amane ene ade tinya nwanwa se ne eye nana amfa ne fufuo no emfra nenso no yase wo twa nkodwa no makọ hwe ne bench ne yesi no so dia ene na fita na eye bosom a ye friend se baanie watepa no sebe ko to o senkom de kira Asantehemaa ne bam enu ntina Asantehemaa mfa ne ni agro no na Asantehemaa ensi ne fom no enti nanayema enso ena wate esi fom no bakase na husuo no ono wonhyɛ danye kokɔ ena onye tuntum waye se chocolate koko a sebe ya dan mu de ayemidu no sana ne kada no etie wo hɔ no a afa no kama na husuo no ya koye bayre friends wonwonwo anase sum ne sen entoma na efra no sa pepepe ena etie ne enwa haba mo no kakra enso eni ayi ahaba aye sikakokɔ enso kakra eni nemu ewo hɔ no ene na ye free na naji wa pemu tepa manhema so de a mama me nko nana tenkwama Kenya ase number 2 ono nso ka senketesi o se maba o se rabo wakasa eku no ho se group no wonu se da ni ni wonu mfie nkwani mu nanso wonu so amamre ne amane ne kokuru edisi wonu mo kon so se bi obi afọ obi ho asem se nkana dokoro no oton dwama so sana nananom manhema wonu mabayi a wonu mfie ne wo fom yi wonu mo dan die ma ne ye fepa Kenya ase number 2 nana tenkwama ena wayi ni tia wono nso ebe na wasrenso dia ache se ayesesu kirema fe ne nuama ne pagya kakra na ohwe ne kontutwaye na ayese droben ena nananso ade atiesi fom a enye asenketwa yi tenkwa ama Kenya ase number 2 manhema ena obe Yentwaso na yemfama munyansapo sonkwa ena abenya ade efe na etise enchiremu emudo na etise nti na meka se da bia no omode nafa ofafon no ana wo computer na wo so connect akohwe amamre dia enyansapo ane ne nananom ekabom na de wo machichiri nyansapo aso no ene enundifo ekabom ni san na madwemba kwa so ede mamo nana menta ayeboa atrensia man hema nana menta yeboa atrensua man hema nana eye ni patuntum tuntum se wiu
dike na wohwe nana na meka se nana anim no pamfa ne ma ankekam bebre kakra bi wotwa ne yopo enti edafom enti eno no a enye asem keto akra eno no achinsu Amanhemaa ena wayinitia ehu se oban yeguso ewo Nyansapo so na kese enye asem keto akra Amanhemaa no wono bai pa na ore Amanhemaa ono nso to aso a wo beyi a idika bodi ni kirechire mu ekire wo mo ekire mu ma mu hu wei eye manso nkwanta Amanhemaa ra nana bedi ade no se mekaye a emse onyenye mfinhia mienu kura a chese enche kura na ohwe nana na ohwe ne redie kura no na ohwe nana niwama na ohwe se de nana asia fa ne ho a wo ba na ne din sika na eda no so no na ese efata no ewo ho no eti manso nkwanta Amanhemaa sika papa bi enwe yini tia wo ba no momo yento aso na yenkwa yanim Amanhemaa wo bayi eye Nyansapo na no ye ne Nyansapo akotena ase e ma wo boye abakwasem efa kuro Nyansapo eko a wo no konye e de bo Asantehemaa eni duru baabie na wo mo ete wo mo kakra ni nyina mu ko wie no e ka bo mu e ma Asante abaye Asante Nyansapo Amanhemaa nana edutwunwa benye a wotoso emienu ono so ena onne dom wayiniti a wo bayi de nananom de kai pa ene abra otumfo ma kwan na Amanhemaa etatra pakam na wono den de esa granti wo ne de kai kwan ofa so na oje ne de no eda na di fa ye no eya akono pa e ma sese wo de agidin ewa Asantehemaa ne Ghana memha nana edutwunwa benye otoso emienu asem ena meken ya enye asem keto akra wono so atiesi for me yenkoi nana afu asewa aye goso manhene nana afu asewa a chese odikan kra wono so ena nana atrase fefefefe na se wo ba kama se de yesi ehuna wone ne dom wono mo ache esima
wɔn mo bɛyi ɛnɛ no yɛde kaka sɛ ahafo bono ɛne ɛmantama woto a obi ɔsom sikadwa biara no wɔn nyinaa ɛba nti yɛbɔ ne kuro ni ni asante mantama ɛma ne nyɛ ɔnwanwa sanse yɛka sɛ asante yɛ ɔman a ne saa ɛna ɛkyerɛ ɛwɔ hɔ. Yenko nana nyaako abronoma wono eye enyinase man hima nti enyinase hima ena wo be ya ye fense nana nyaako abronoma enye asemketwa abronoma edin no se no efata no nyaako abronoma ampa sanse se wo hwe na bosuo hwe oba hima wo dadan ne ho a wo be ya na esefata sa ye friend say abro noma ewo ho brekum man hima nana ame ya ahina otoso mienu brekum man hima ena yi ne ti a wono nso ebeyi enye asemketo akra oba hima mfie kwa animu enso so wo hwese de wasi afa ne ho wote ati fom ya one maba ne nyina ena aka abomu a wono mo yo ema no eye fefefe se de yehu brekum aba ese enye ebono mamu asam na meko enti sede mi chem sa asante ebro asante man so se ka se asante kingdom and I say asante kingdom is more than asante regional na seche na enemy twa edi emawe adankrenya man hima nana afua amponsa adankrenya man hima nana afua amponsa ena ono so eyinitia obeya enye asem kitikiti kra ewo ehonomo a ye no so yede mamui eti ene amanhima na omo ba ye no na ye se omo asem ena aba ye ke jaben manhima ma mi so yede esi ade so no one de enche kra emza bosom mi ensa kra onyanya kotomfra aba nkwemu oba panyi fefefefe kama ena wachesi fom ye kase ye kana credentials oni beka se ne hunsam ene ne wadwo ene ne otumi ya Nyansapo entimi enso so enti nyanwanwa se eba se akonya no toye no da sebre otuo serebo a oyedwabe manhema chairman of the council of state abidjopo no asaye chairman edema otumfo osetutu jubilee 25th anniversary no oyi no na oni ade hye buso nyina no ko benkum se ono mom ena emedwabe manhema ewo ho edo so manhema nana ya asantoa abebiu ena afa no fefefefefefefe ore nana firi ni nase ede ba fro eba sora ene nana amfa na fade no enu agrokra eso enti nana eno no na ohwa mampon hima onne ono ankasa ne manhene enya asem keto akra yewra o sebo nsu no otedwete akonwa so ena afi nana agya kuma adufie ono so ene ne manhema obebo na chidom aja se enya asem keto ahwe nana agya kuma adufie a eni nchemu bia bi ma ono so afa no fefefe ewo hormo yenko adansen ma wa hanom a enya asem keto nana amwani ma dede a otoso mienu ewo hanom amanse premiere be kwan emanhema ono so ewo hanom a wonu nyina afa wonu fefefefe atena sesene wo nyina ede eba besom jiwra eni ade wo maka nyina sede ya kan wo no abobodi na chechemu di achemu dada wo tena ase no enso eho kakra yenya ya Nyansapo yede mamu no aha Nyansapo oso subscribe share na like na fa wadwenche to ase manhema na abena chiwa we eye bechem hima ena wono besene nana adwopo dwamana se wa otoso mienu otumfo ma me prekope
wei eye nanase wabo nsubraketu Asantehemaa Asantehemaa ankasa enie Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame